the Paramount Chief of the Sampa traditional area, Nana Jafla the second. Wonyɛ sure sɛ Dɔmahene na ɛtwerɛ adeɛ yi kɔma a. N'adamfo no no, nti ɔtwerɛ a ɛnyɛ nwanwa. Ɛm kyerɛ sɛ ɔtwerɛ kɔma MC. Ladies and gentlemen, please forgive my error. Every error that happens here, Nana, I take it. Every honor that happens here, we give it to Osagyefo and our creator. Please, we have. Na me nua no ankasa mennim ade koro a ɔrepere. Yɛnsi wo hene na se wobɛsoa ahenkyɛ a, obi ammu wo o. Woatwa me bɔɔdeɛ na me mede wo akɔ kɔɔto sɛ wo na atwa me bɔɔdeɛ a, wo na akyerɛ kɔɔto a wopɛ wo. Yɛma mo nyinaa akwaaba ɛmba Nyansapɔ TV so. Ɛka sɛ nyansapɔ a, na wagye me so sɛ sane ne badwemma kwan so. Ɛnnɛ nso yɛde ahyia yɛrebɛdi nkɔmmɔ. Mesrɛ wo, subscribe to channel no, like, share ma obi biara nyɛ bi nhwɛ. Comment section hɔ yɛ wo dea, yɛ na wakyɛ w'adwene ama no ayɛ kama. Me ne Kɔmfɔ Black Power yɛasisi nkonnwa yɛrebɛdi nkɔmmɔ yi. Nkɔmmɔ a yɛredi nyinaa no, w'adwenkyerɛ a ɛwɔ ho biara no, ɛwɔ comment section hɔnom yɛ wo dea, ɛyɛ a na wakyerɛ w'adwene. Me din ne Ɔbaa Yɛasua Ma Yɛboa. Me ma Nana Akwaaba, yɛde ne nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa no wahyehyɛ so. Ama no ayɛ kama. Nana, Nyɛ wa. ɛnɛ nso yɛasan ahyia bio. Mm, wobɛyɛ no dɛn? Biribiara bɔkɔɔ. Gya me sɛ wo mfuo dɔɔso ayɛ ne Yɛ nyinaa. ne nyinaa. Nti ɛnɛ yɛyɛ ne nyinaa ama no ayɛ kama. Yo, Nana, Monday yɛtwa mu yi ara, eh, nnansa yi ne yɛtena ase ne yɛka konyaa no mu bi a na yɛwura ahyɛ sɛ wɔn nkɔyi eh, Akandifoɔ mmra. akandifoɔ mmra ne yɛmfa wɔn nsi so no ne yɛbooboo bi so ara. Nyame adom, eh, Monday yi a ɛtwaam, Adwoda yi ara no, ɛyɛ Awura dom ase, gya dam, akorodie, nyinaa aba abɛsuae akyerɛ yɛn wura kama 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 kama. Nti, deɛ na woka sɛ yɛnsi nkonnwa no, afei ɛrekɔ so. Meda ase. Na mewɔ nkurɔfoɔ bi a mmienu bi a ɛwɔ sɛ meda wɔn ase paa. Na nkurɔfoɔ bɛn a? Mm. Ɛdi kan, mɛda eh, man yi a ɔka Kevin Taylor ho yɛ ɔyɛ presenter yi. Ɔka Kevin Taylor ho? Ɔwɔ Accra na ɔwɔ Onua TV. Eh, Captain Smart. Captain Smart. Ah, meda no ase. Na Ɔhene David. Ɔhene David so. Ɔno so ada no ase. Mada no ase. Wɔn nnwuma pa a. Wɔn bɔ. Wɔn bɔ. Ɛma Ghana ne Asanteman nyinaa. Deɛ meka da wɔn ase nyinaa ne sɛ, mhm. wɔn bɛyɛ video sɛ Otumfoɔ ntumi nkɔ Canada. Ah. Ɛni sɛ awoda. Ɛnnɛ Otumfoɔ akɔ akɔdu Canada. Yɛda wɔn ase. Nana. Sɛ nyɛ wɔn a nka Otumfoɔ nkɔ Canada. Ɛɛ wɔn nti na wakɔ. Yoo mate mate. Na saa na wiase. Ɛteɛ. Nyankopɔn ne nananom. Wɔn yɛ wɔn adeɛ. Ɛyɛ wɔn adeɛ. Na Santehene annya biribiara ankɔyɛ wɔ Canada sɛ korɔno na wɔde too no so a, ɛnɛ Canadafoɔ no ankasa mm. ato wɔn nsa afrɛ no sɛ ɔmmra mɛwia mu nnipa nyinaa mmra. Nti ɔkɔwia wɔ nnipa nyinaa mm. aba matena na ɛnyɛ bia saa nkurɔfoɔ yi ɔhene ne wɔn kurom saa nkurɔfoɔ mmienu nti wɔn hene wɔn kurom hene ne kɔ Canada no bi anaa Mengye ndi. Ɛyɛ World Cup akansie koraa na yɛse Santehene fa n'animuonyam mmɛtɔ akyiri na ɔbɛtu World wɔn Cup fo. no a, Ae. ɛna sɛ nka Nana de yɛ kɔ bi. Dabi Ɛne hwɛ, nyinaa kɔbɔ nsɛm wɔnkɔ mmra nsa. Wɔnkɔ mmra nsa na ewia yɛ so akɔyɛ Ae, deɛ. Asante yɛate Yo, dɛn dɛ. Wate, Mm, wate. nti meda wɔn ase. Yo. Wɔn nnwuma pa a wɔyɛ. Yo. Yeah, Nti saa adeɛ yi a wɔayɛ yi, fake news a wɔde ama Ghanafoɔ nti Ghanafoɔ bɛtie wɔn bio. Mengye ndi. Nana yɛntoa so aa, nti yɛ- Monday yɛsua mm, nti Ah, oh. bia yɛ kama. Ah, Bia yɛbɛsua. yɛ kama. Kuro deɛ ɔhene nni mu a na kuro no agyigya. Nokorɛ paa. Na yɛda yɛn wura soso ase sɛ biribiara yɛ waano waano. Ɛne yɛbɛsrɛ. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ so wɔn ba a ɛyɛ na esu wɔ mu. Esu wɔ mu. Ɛɛ manfo su gu wɔn yam paa. Kɔmitii kɔmitii no. Ebi mu deɛ ebi wɔ hɔ a ebi mu deɛ no atekyema kakra. Okay. Ti yɛ wura nfa ne nan si fam. Sɛ n'anim bɛgu ase a, ɛyɛ kɔmitii. N'anim bɛba nyam a, ɛyɛ kɔmitii no. Nti kɔmitii no deɛ, yɛse yɛhwɛ na yɛdi ho dwuma paa. Okay. Yɛse awia dɔm ase asɔ awie yi deɛ, yɛtwɛn fiapire. Fiapire so, fiapire so ɛba. Ɛɛ sɛ awia dɔm ase, fiapire nua panyin ne awia dɔm ase. Nokorɛ. Nti panyin ankɔ a ketewa nkɔ. Nokorɛ. Nti panyin awie yi deɛ, ketewa bɛba. Ɛnkyɛ, ɔbɛba. Ɛnkyɛ, ketewa bɛba. Ɛno ano no Na ayɛ a. fɛ. Nana, na ɛ ɛ ɛ yi dɛ ma wonte hwee. Dɛ ma? Mm. Mente hwee, adɛ wofiri hɔ? Na sɛ dɛ ma ɛnɛ bɛn yɛ bɛ sɛ mekɔ sukuu wɔ Dwan Nkwanta. Nti wɔn sɛ dɛ ma no bɛn ɛhɛn. Nti dɛ ma saa no ɛhɔ nom no Ɛkakra. Ɛkakra yɛmfa ntwetwɛn hɔ. Yɛnte hwee firi dɛ ma. Ah meka kyerɛ sɛ wɔn bɛkyɛ. Wɔn bɛkyɛ. Wɔn bɛkyɛ kakra. Hmm. 2019 deɛ sɛ kwan bi anwa. Na mu wa. 2019 up to 2026. Asɛm no baayɛ no yɛama mo akwanya yɛama mo akwanya sɛ monkɔyi nipa no nkyerɛ kuro no mode nipa no aba ahemfie o mm. monkɔyi no nkyerɛ kuro no mokɔyɛ na moama kɔboro mo ho atwɛdeɛ wɔ kurom hɔ ne nɛ mopɛ hene ɔmo pɛ hene ɔmo ani abere tiɛ srɛ na ɔmo pɛ kakra ma me na menyi tabono no mfiri ɔmo so ɔmo pɛ kakra ma ne tabono mfiri ɔmo so ne ɔmo nya hene ɛnɛ wei de dɛ ma fɔ kyɛn bi oni na asɛm ka ɔsɛ Nana wɔ sum mu a, nti wei de mo sum mu a. Ɔhene no wuiɛ no, eh, ɔhene kɔ akura, ankyɛ biara na mode ho asɛm baeɛ a, mhm. yɛwura ase o, mode nipa no abɛkyerɛ wie no, monkɔyi no nkyerɛ kuro no. Mhm. Na mo wie a, mobaeɛ na moakɔkɔ ntɔkwa. Saa na ɛyɛ adeɛ. Nyɛ saa na ɛyɛ adeɛ. Dabi, dabi, dabi. Ɛnyɛ saa na ɛyɛ adeɛ. Ɔmmra menyi tabono no mfiri wɔn so. Mate, mate, mm. mate. Na na na, eh, wo papa, ayi, 60 years, ɔdi yɛ yi, wankɔ bi. Me deɛ, me ne na yɛ aka o. O menyɛ saa. So wanto ne nsa amfrɛ me? Wanto ne nsa amfrɛ wo. Mmea nipa nipa no dɔɔso. Ne yɛ nipa so. Wura fi ho ayɛ wura fi wo ba. Ah oh oh papa. Oh 60 years and oh 60 years. Papa ne ho yɛ fɛ. Ne ho yɛ fɛ deɛ. Fɛ. Wɔn di ne kama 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 oh otumi sɛ yes. Nipa firi atifi atɔyɛ kyɛ sɛ nipa no dɔɔso kama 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 nyinaa bɛbɔ mu ɔdɔ kwan so hyɛ apa animuonyam. Na me mehu sɛ obi adi ne birthday a. Debi aka saa asɛm. Ɛna ɛyɛ ma awerɛhoɔ. Mebɛka saa asɛm asɛm debi awɔka sɛ birthday no ɛnyɛ adeɛ ɛnyɛ anigye da na wɔ sɛ ɛyɛ awerɛhoɔ da. Nti sɛ mfa sɛ yɛwura Dɔmahene wɔ Nyankopɔn maa no 61 years a mhm. n'ani agye sɛ wɔbɛwu. Dabi n'ani ngye sɛ wɔbɛwu. Ɛnyɛ obi na ɛnyɛ 60 ɛnyɛ 60 years wɔ asase so. Dabi o. Obi a ɛnyɛ 60 o. Ɔmɛ nkyerɛ wɔ adeɛ. Ɛwɔ mu sɛ obi a ɛnyɛ 60 deɛ. Ba birthday yɛ adeɛ bi a ɛhu. Yɛnni ne saa. Hwɛ. Na yɛde mo ne ne mo yɛnni ne yɛnni agye sɛ yɛnyini. Nyankopɔn yɛwo wo bɛto asase yi so a mhm. ne yɛ tifiri mu. Mm. Bɛ bɛ nipa age ne yɛ minus o. Minus. Yɛ tifiri mu. Yɛ tifiri mu. De wo kan kɔ w'anim no na spiritual ne yɛ kan kɔ yɛ akyi. So. Mate. W'ani agye sɛ wobɛwu. Hmm. Na me so June yɛ a yɛbɛwura mu yɛ June 18th na me so medi me den sɛ me so me so me deɛ bɛte baako nyɛ saa. Ɛɛ baako afe biara so te. Ma yɛhunahuna yɛn dodo. Afe biara so te o. Afe biara so te nti so bɛte. So bɛte. Yo mate. Ɛna na ɛ birthday yɛ ase yi. MC wɔn sɛ birthday de asɛ program akɛse asesa yɛfɛ obi a ɔna ɛbɛkɔ ɔbɛka bi o yɛbɛyɛ wei wei na ɛbɛba mo mo nsɛm sɛ nipa so asi ɛfɛ na MC. MC gyina bɛm na ɔka sɛ oh Ahemfo ahodoɔ aba, mpanyimfoɔ ahodoɔ aba, nnipa bi te sɛ nnipa wɔbobɔbɔ din no. Ɛduru Sampa, nim si guae. Bagua sese. Ɛduru Sampa, sɛ ne nka yɛnim sɛ ɛɛ Boroma mu de yɛnim sɛ nana a ɔte si a ɔwɔ hɔnom a ɔyɛ Sampa ɛɛ manhene a wɔn nim sɛ ɔwɔ dwumadie no ase ɛyɛ Samudua. Ɔna te hɔ, ɔna ɛbaa bie sɛ ɔyɛ Sampa hene a ɔbaa yɛ ɔte hɔ. MC wɔ kasa ɔsɛ yɛ ɛɛ nana ɛɛ Sam Agyafra. Nneɛma. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ah. Sampa hene, ɔwɔ ha bi, obi ase ee. Ah, ee. Nana mɛnsere adan ne ani berɛ sɛm. Ɔma ɔma nfrɛ mi nti na saa de ne si yɛ. Ɔma nfrɛ wo ne nti a. MC akɔ MC MC yɛ wia kɔ ntwa ne ka na de ɔyɛ yɛ yi. MC no mɛba ne so na maame nka asɛm wei. Hmm. Asɛm wei sɛ nyɛ MC no nko na aka bi. Ewura Mahama aka bi. Aka nso ayɛ saa mfomsoɔ no bi pɛn. Dabi ɔnyɛ ɔnyɛ deɛ n'anya mfomsoɔ. So ɔno na de bɛto dwa sɛ Sampa man hene yɛ Samba Gyafra a yɛagasɛte no wɔ krataa. Nti man na gasɛt wɔn a ne yɛagasɛte wɔn na ne kura no. List ne kita no because ɔkita no ɔhwɛɛ so kaeɛ. Ɛnyɛ ne tirim na ɔbɔɔyɛ. Dabi. Ne sɛ wɔn a wɔtwerɛeɛ na ayɛ mfomsoɔ. Dabi dabi nyɛ wɔn a wɔtwerɛeɛ. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wode MC foɔ no krataa no nyɛ no mu asɛm na wɔka o. Ɔbɛka ne deɛ. Ah wobɛkae sɛ Agyeman de wui a krataa kura na ɔbɛka tribute. Ɔbaa na awu da amena nim na ɔsɛ akufo a. Sɔfo no. Ayi. Ayi gya ɛ former first lady her excellency. Ɔbaa awu. Nana Akufo-Addo. Ɔsɛ akufo. Asɛm kɛseɛ a papa yi kɔ bɔɔ so na Nana Addo so te hɔ na ɔresere. Ɛsɛ papa yi waku me. Ɔde ahyɛ adaka Ɛna ofiri hɔ a ɔkɔyɛɛ sɔfoɔ no sɛ ɛbɛyɛ wuo no mma. So ɛne ɛte Ghana ha Ɛna yɛwura Mahama bɛka sɛ sɛ monnim nam saa ma NDC ba biom. Mbɛte ase atɔn Ghana. Sɛ ano fom no deɛ wɔ hɔ. Akufo Addo sɛ sɛ nim nim nam te ba na aba ate ma hwɛ ne yie kura. Manka ne yie eii manka ne yie kura. MC no ɔmo ntua ne ka o. Ɔmo ntua ne ka. Ɔmo bɛ bo no na ne first time wakɔ hɔ yɛ no ɔnkɔ bio. Yɛ fɛ no ma ne bɛ yɛ MC bio. Ɔmo bio ɔmo bio. Ɔno. Hɛ wasɛ biribiara. Ah. Ɔmo du program mi sɛ me na ɛɛ ɛɛ ɛyi sɛ mo di ate hɔ nom a ɔbɛtie mi a na dɛm nka na MC wayɛ. Dabi ɔbɛtie mi a ne balance mo nkwagye o. Ɛsɛ ɔmo ɔsoma mo bi kwagye brɛ no. Mo mbɛbo no. Asɛm o. Ba adeɛ nyame bɛyɛ o. Adeɛ nyame bɛyɛ no yɛ ho hwee a ɛnyɛ yi o. Ba Sama Jafra sɛ nyame to ne nsa frɛ ne nnɛ korɔ ɔbɛda o. Ɔbɛda. Ɛɛ sɛ bonofoɔ program kakraka wei wankɔ bi na ne nia okay sɛ dɔmahene adamfo. Dɔmahene adamfo no no ɛɛ n'adamfo paa. Wonyɛ sure sɛ ne yɔnko no no. Wonyɛ sure sɛ dɔmahene na ɛtwerɛ adeɛ yi kɔma. N'adamfo no no nti ɔtwerɛ ɛnyɛ nwanwa. Ɛm kyɛ sɛ ɔtwerɛ kɔma MC. Mengye nni sɛ ɔno bɛtwerɛ akɔma MC no. Ɔbɛyɛ organisers ɔmo yɛ ntotoyɛ yɛ biribiara sɛ wia bɛkɔ yie. Na ɔmo ara na ɔmo pere menim deɛ na ɔmo hmm menim ɛyɛ anifasoɔ anifasoɔ. Daabi Nyankopɔn hu ho. Anifasoɔ. Ɔn sɛ time a Akufo Addo bɛyɛ president no. Mhm. Ɛɛ Kufuor bɛyɛ president no. A ofiri so a Atamils baeɛ. Sɛ ɔn sɛ Atamils ne Kufuor Akufo Addo ne kɔpere na Akufo Addo anya no. Mhm. Eduru baabi sɛ atikyafoɔ no bisa nkwadaa sɛ Ghana president de sɛ wɔn se Akufo Addo ɛna Atamils bufu yɛ ɔkɔyɛ cap a ɔde ne ne pictures toto ho ne book nyina ne sɛ ɛbɛyɛ a mobɛhu sɛ ɛbɛyɛ a mobɛhu ebi na ato wɔ hɔ no gye sɛ wɔn printe mic ne ɛyi nyinaa ɛna wɔn de ɛɛ sama jafla nyankopɔn na ayɛ ne saa ɛyɛ wasɛ biribiara ɛna sɛ birthday na ankasa akyi na awerɛhoɔ na ɛbaeɛ na wɔn adidi awie na wɔn nidi wɔn ahyɛ aseɛ no ara ɛna sɛ ɛdeɛ no wɔn ani wɔn bɛdi wɔn ni wɔn ni wɔn ni asɛm aba o asɛm aba Ii, manka ne yie koraa. Ti M ɛ MC no ɔda so ɔte ase. Ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. Pressure nku no. Na dabi dabi. Anofom wɔ hɔ na nna. Aw, woka sɛ president koraa ka bi. Mese wɔnsi kurom obi mu. Wɔnsi kurom obi o. Ofiri na kɔɛ. Na mennim baabi a wɔkɔfaa no. Hɛ, akwa no dwumadie nyina baawie o. Obi anyi invite no show so bio. Dabi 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 dabi. Ha, nana, nea esi yɛ no no nti, yɛma yɛ nana tiri nkwa, yɛma no tiri oh, nkwa. Birthday deɛ yɛ fɛ. Yɛma no tiri nkwa, yɛma no tiri nkwa. Mm. Ɔyɛ ade, ɔyɛ ade, yɛma no tiri nkwa. Okay. Ne ho so yɛ fɛ o. Wɔn sɛ na sesa modua, ne ho yɛ fɛ. Mm. Fa no ho kama. Na waba bɛtena ase, wɔdwen kɔɔto. Na me nua na ankasa menim ade koro a wɔpere. Yɛnsi wo hene na ase wobɛsoa ahenkyɛ a, obi ammu wo o. Wotu sɛ ɔyɛ lɔya. Mhm. Lɔya yi. A ɔyɛ law school. Mhm. Wani akonnwa a ɔbɛwu ana? Ɔnwu da. Ɔnwu da. Oh. Obi a yɛagasɛte no president koraa bɔ ne din sɛ ɔyɛ president. Ɛɛ wɔn na ɛyɛ. Ɔyɛ hene. Ɔyɛ hene. Yɛ mmɔ wo din wɔ buuku biara mu da. MC so asan de abɛka. MC so saa de abɛka ho. Me deɛ me anka me deɛ nda no anaka maa me nsa so o. Nka asɔre kɔ fie na. Sɛ ɛwɔ sɛ ohu me se ɛnyɛ n'ano na fum yi o. Wɔn twerɛ ne maa no. Yɛ printe biribiara na ekita no. Mese ɔmo twerɛ ne maa no ma obi nka sɛ ebi a ayɛ ano fom adeɛ a moatwerɛ na waka ɛyɛ adeɛ a ɔmo de kɔhuru n'akoma kɛkɛ ɛyɛ plan work ɛyɛ plan work te sɛ deɛ aduru no ɔmo yi ne maa no no na nka program kakraka wei ɛne ɛkɔ akɔbɔ sampa man hene din a sama jafra ne akɔbɔ ne din abrawa mma bi pɔlɛ ɔno sɛ yɛfrɛ no pɔlɛ So wahu? Wo a wote hɔ kɔfa wo ho teten kɔtena ase yɛ ammɔ din. Na ɛno koraa akyiri koraa yɛwie no sɛ yɛn wankɔlɛte mistake na ɛhu sɛ ɛammɔ waka no wawie. Hmm. Ɛyɛ aprente. Aprente na kita no. Ɛna kuta no. Ɔnso hwɛ so na ɛkan yɛ. Mhm. Nti hwan na prente yɛ? Hwan na prente yɛ? Hwan na de hyɛ mu? Hwan na de hyɛ mu? Na hwan koraa na na nti ahemfo no nyinaa bobɔ obi adi. Deɛ ɔba yɛ bi a ɛbɔ ne din ama wakɔ aba. Deɛ ɔba yɛ bi a ɛbɔ ne din ama nti ɔkɔbɔ sampa ma ahene din no na ɛkɔbɔɔ. Sama Jafra. Mbɛ asa mu dwa mu na te hɔ. Ɛyɛ plan work. Mpanyinfoɔ no nyinaa hunu sɛ ɔmo na twɛ nyɛ ɔmo na print yɛ ntoma hwɛ printing mistake ana. Hmm. Adeɛ a yɛatwerɛ hyɛ anim. Na na court ho nsɛnsɛm yi sampa nsɛm yi a yɛmmra sampa hmm. na yɛntoa so sampa eh, nsɛnsɛm yi ahensɛm yi a wɔn sɛ court ho nsɛnsɛm a eh, eh, asan so de bio sɛ yɛsan bɛkɔ court bio na na sam ɛɛ sam odua ka sɛ ɔmpɛ sɛ ɛɛ asɛm no wɔn di no wɔ ɛɛ sunyan ɛɛ sorry bono region Anaasɛ Asante region ha sei, ɛnkɔ neutral grounds. Ɛwɔ he? Nti ebi Ana ankran yɛkɔbɔ ana. yɛkɔbɔ Salafu 11 ana? Yɛkɔbɔ Salafu 11 sɛ sɛn? Na asɛm a wɔka ne sɛ. Na nanso na de sɛ dɛ ɔde ma court. Dabi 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 wei mfa court wei na obetumi atie wei asɛm. Court ntie. Na ɔde ɔde asɛm akɔ court. Watwa me bɔɔdeɛ na me me de wakɔ court sɛ wo na atwa me bɔɔdeɛ, wo na akyerɛ court a wopɛ ho. Dabi. Ah, adeɛ asɛm na ɔbɛka akyerɛ yi. Eh, deɛ ɔsɛ court no sɛ ma mu ndi asɛm no wɔ Ɛbono region ah, na Asante region hwɛ tama neutral ground. Tama na meyɛ mpaboa wɔ Central Market no. Mm -hmm. Ne yɛtɔn mpaboa wɔ Ketia 18 mu hɔ. Mm -hmm. Na na korɔmfoɔ bi wɔ hɔ ne yɛfrɛ no school boy. School boy, korɔmfoɔ school boy. Ɔkye ne na wɔbɔ no a, mhm. ɔsɛ mfa me kɔ Central. Ɔno na ɛkyɛ ewia mo fa no nkɔ. Adɛn ntia? Central deɛ kɔ ebegya no. Oh. Oh, okay. Yɛ sɛ Central nkurɔfoɔ Yɛtumi wɔ kye hɔ no a ɛboa. ɛde no kɔ aso ase no ɔsɛ daabi. Dabi fa nkɔ Central. Fa nkɔ Central. Wo na wobɛkyerɛ deɛ ɔpɛ. Ae, ɔkyerɛ baabi a Ɛnyɛ ɔno yɛnkɔdi mmom na ɛde asɛm. asɛm akɔ kɔɔto. Nyɛ ɔno a. Obi na ɛde no akɔ kɔɔto. Nti baabi a ɔkɔtwerɛɛ no hɔ na Yɛde no bɛkɔ. yɛde no kɔ. Aha. Okay. Na saa asɛm yi koraa no, ɛwɔ sɛ ada ɔbɛgyina kɔɔto, ɛsɛ kɔɔto no no tom. So ɔkaa saa? So ɔkaa saa. Na sɛbi wɔn wɔn wɔ hɔ wɔn di asɛm no. Wɔn nyɛ nipa. Wɔn yɛ nipa. Ɛdeɛ bɔne na ɛwɔ wɔn ho. Bɔne bi ɛni wɔn ho. Nipa bɛyɛ na wɔn abu asɛm atia ne da. Ala appeal court ni hɔ. Na sɛ ɔkɔ na ankɔ yie ama na sɛ dɔmahene yɛ appeal court judge. Ana ɔno ankasa mfa nkɔ baabi ɔpɛ. Nti wɔn di asɛm no ɛwɔ hɔ a. Odi na sɛ deɛ bɛba no n'akoma nwe so a appeal court baabi ɔpɛ so ɔde kɔyɛ no na ɔkɔyɛ no. Mate ase. Mate ase. Nana yɛmmra Berekum. Na deɛ nkɔmmɔ no deɛ yɛde fi baabi ne aba ha ne aba ha. Yɛmmra Berekum. Um, Berekum, uh, wɔn a wɔsi ahensie ho nsɛnsɛm. Nkonnwasofoɔ. Nkonnwasofoɔ ɛwɔ wɔn no. Ɔdaroma adehyeɛ atena ase. Na wɔn video wɔn yɛ nyinaa wɔyɛ twa adwan. Wɔgu nsa. Adwan kyerɛ sɛ? Ne nyinaa ne sɛ Bekum manhemaa. Efi da no wɔatwa dwan no ne wɔagu nsa no nyinaa awie no, ɔnyɛ ɔhemaa bio. Ɔy. Bekum. Amammerɛ bi a ɔbɛyɛ biara no, ɔyɛ no kwa, nananom nso. Ne ba. Ne nyinaa ne sɛ, wɔsusu sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a nana hemaa yɛ a wɔbo nnwo so anaasɛ wayɛ a atia wɔn. Nana Hemaa, sɛnea na kwan kɔ yɛfa so de bɛdi akonnwa no, wɔn deɛ na wɔnim sɛ akonnwa atɔ anaasɛ akonnwa da hɔnom a yɛbɛyi hemaa ama no adi akonnwa. Wɔn wɔ hɔnom ɛna Asɔkɔre Manhene ɛbaeɛ sɛ me ne mo wɔ nhyiamu, meeting wɔ hɔ. Wɔn hyia mu a wɔn nim sɛ ahensɛm koraa na bi a ɔne wɔn kɔ akɔka, wɔn nim sɛ bi a nkɔmmɔ bi wɔ hɔ ɛna na no pɛ sɛ ɔne wɔn die. Wɔn kɔ kɔhyia mu wɔ eh, meeting ase anaasɛ mebaa sɛ mebɛsi mo hemaa ama mo na wɔn sɛ ah sɛ sɛn. Wɔn sɛ, Ae, ɛnneɛ yɛde abɛsi me so sɛ memmɛsi mo hemmaa mma mo, na mmom ne ɛɛ maame yi na mede no di adeɛ, mede no bɛdi ɔhemmaa. Ɛna wɔn sɛ, Ah, daabi, asɛm yi deɛ, ɛnsene yɛn ti mu. Yɛnnim sɛ mobɛsi hemmaa wɔ yɛn anim saa. Me ba, ɔhemmaa no di akonnwa how many years? Ɔdi akonnwa, wohu sɛ a a a mfeɛ kakra aba, akyɛ kakra. Me deɛ ɔde asɛm ba wamusa wampɛ wo nneɛma yi a, mɛbusa akɔhye ama wo ho akyere wo. Ɛɛ, mfeɛ kakra aba, mɛpɛ mama wo, mfeɛ kakra aba, tena so nyɛ nnɛ. Deɛ wɔn ayɛ nkɔ baabi a. Nkɔ baabi a. Hmm. Nkɔ baabi a. Wɔn nya wɔn yɛ nkonnwasofoɔ wɔ he. Berekum. A wɔn ne ɔhemaa ne na tena ase di asɛm. Hmm. Na tama yɛ bɛ Kumase no wɔn wɔ he. Hmm. Kumase ba ba Kumase sɛ kontire ne wɔn a na wɔn wɔ ho a na wɔn kɔ ntɔkwa nyinaa bɛ support. Deɛ na ɔkasa deɛ na ɔdi anim ɔkasa na ɔsɛ ɔyɛ busuapanyin. Wɔn nyinaa bɛ support. Na wɔn bɛ Kumase no bi a na wɔn ama bi. Wɔn akɔtwa dwa na wɔn bɛ Kumase no bi a na wɔn ama bi. Nti sɛ woamma bi deɛ a, adɛn na wowɔ saa kwaadu no woamfa mmɛto Santehene anim ama yɛanhwehwɛ n'asɛm mu na ɔnkɔyi nipa mmerɛ wakɔyi nipa no aba awie. Kurom hɔfoɔ maa no ɔhema no 2 weeks na ɔmbɔ ho adin. Mmabunu no nyinaa sɔre yɛ ɔmo a 2 ɛyɛ 2 months sɛ ɔhema no nsi din nsi hema no nsi ɔhene no nyɛ ɔhema no na ɔmo kɔɔ no hɔ. Adɛn na mo mo amɛyɛ nsɛnkyerɛfoɔ nhyia mu sɛ nyɛ ɔno na esi yɛtu no dɛdɛɛdɛ nti mo nya abotire bɛsi ama mo. Wei yɛ nkɔ baabi a o. Nkɔ baabi a. O dabi dabi dabi. Nana wogye di sɛ nkɔ baabi a. Wɔn a wɔkɔ so a ɛna na wɔn kukuru no wɔn ntumi nkuru no wɔn nsa ano adwuma. Saa. Mm. Mm. Ɛnkɔ baabi a. Wɔn akasa wɔn akasa because wɔn nsɛm a wɔn ka nyinaa no yɛ saa sɛ. Mese ɛnkɔ baabi a ɛnkɔ baabi a. Ɛ ɛ ɛ ɛ make decision anaasɛ ɔka biribi a ɔne wɔn ɛnyɛ ɔne wɔn na ɛyɛ ɔyɛ n'adeɛ nsaase bi wɔ hɔ no koraa ɔde ne pɛ atɔn ɔnya akonta bi ankyerɛ wɔn. Ɔde ne pɛ atɔn a ɔnyɛ akonta nkyerɛ mo no, mobɔ no kwaadu wɔ hwan hɔ? Social media na mobɔ no kwaadu. Social media na mobɔ no kwaadu na nkɔ baabi a. Mpanyinfoɔ wɔ hɔ, momfrɛ wɔn mfa no nkɔ. Ɛno ti na mekyerɛ wɔn sɛ sɛ wɔn ani abere sɛ wɔn retu no ampa a, nka mmerɛ a ɛbaayɛ no, kɔ sɛ kɔmobɔ no kwaadu wɔ Santene n'anim. Okay. Na Santene busa no sɛ, ah, na atontɔn nsaase a womfie abusua ne ho nkorɔ ne ba. Yɛ sɛ wɔmfa hene mmra, wɔde hene no aba awie. Ankɔ ama mo nti, mo mo bɛka deɛ mopɛ ana? Ɛnkɔ baabi a o. Na ɔhemaa no, ɔno wɔ mmerɛ. Ɔnyɛ mmerɛ. Hwɛ. Ɔhemaa fɛɛfɛ, ɔhemaa n'ani ateɛ. Asante adeɛ bi ani hɔ a wɔto twene yɛ yie. Yɛto twene a na nkurɔfoɔ de siesie ho ma no yɛ yie. Nana ɛnnɛ ɔgyina ne tumi ne n'amammerɛ korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ne tumi ne ne nimdeɛ ɔgyina so. Ɔsɛ aberewa kɔ na kɔpɛ nnipa fa no bra. Ne nsa n'ahemaa, ne nyansa ne Kɔtɔkɔhene n'adaama, Sikadwa Kofi n'adaeɛso a ɔde maa no no bɛkɔ akɔyi ɔdehyeɛ fɛfɛfɛfɛ na wɔde no abrɛ Asantehene ma Sikadwa yɛn ani asɔ na watena Berekum na wabu Asante Berekum de ama no Kɔtɔkɔhene. Wɔn deɛ wɔntie biara, nipa baako pɛ na wɔtie no, ɔno ara ne Kɔtɔkɔhene. Ayi mama oburu. Pia oo. N'ahema ɛnɛ ɛna yɛwura hyɛeɛ sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ ne hye aberewa wahwɛ ama biribiara ada n'akwan mu pɛpɛpɛpɛpɛ. Wɔn kasa yɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ na enya nduru na n'ahema so so yɛ sɛ Dabi o, dabi meba enduru ne so na meba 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 ne nduru ne so by o qualify mhm. by duru na enduru ne so ɛɛ yɛwo sɛ kokum kusi a mpene ho wɔ yɛwo sɛ kokum wɔ sono a mhm. mpere ho nkɔpere nkɔpuru nkɔpere ho wɔ kusie ho nkɔpira sɛ ɔte aseɛ ɛna yɛwo akwadaa nyansani no na panyin kwasi ate hɔ dada mm. nti nyɛ panyin bi adwene wɔ ne tirim na ɔdwene kɔ akyiri mhm. Ɔyɛ dehyeɛ no nko ara deɛ wadi a ɔwu a na foforɔ aba. Ɔnwu yɛn deɛ ɔnwu yɛn deɛ saa. Nti sɛ wayɛ mfomsoɔ a mm. sɛ mo no a mhm. mo sɛ moatu no no motu no deɛ akonnwa no akɔ he? Mm. Mo de ɔhene ne nkosua akɔ he? Ne nyinaa yɛ nkurɔfoɔ bi nsa ano adwuma sɛ bono ase no deɛ, deɛ Asante ko gye yɛ ne wɔbɔ mu kɔkyekyereɛ no nyinaa ne sɛ yɛamfa bono ni anni so a sɛ ɛndeɛ nkɔ baabi a o. Agenda wei deɛ sɛ yɛate abrɛ. Oh, propaganda. Nkontompo a dwan na ɛdɛ. Na obusa wɔn sɛ honhom bɛ na ɛbɛgye yɛ. Honhom bɛ na ɛba bɛgye. Honhom bɛ ya. Ɛna tumi sɛ efie mmaa mpanyinfoɔ ne papafoɔ ɛyi yɛ yɛ ɛɛ kɔkɔrafo ɛwɔ fie o. Kɔkɔrafo wɔ. Ɔmo nim amammerɛ ɔmo de ɔmo ka ɔmo kyerɛ amammerɛ wei na di yɛ wei na di yɛ. Ɛnfa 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 social media yɛn tena social media ntu obi o. Sɛ ɔmo fi sɛ akonnwa no sɛ deɛ ɔmo ka sɛ ɔhemaa no di ɛyɛ yie a sɛ ɔmo firi Kumasi a na ɛkɔ kyekyere hɔ. Nti Kumasi ɔmo hyɛ hɔ ase nyɛ otumfoɔ. Adɛn saa kwaadu nyina ɔmo fa ɔmo bɔ no ɛbɛbɔ no ɛbɛbɔ no kwaadu na akɔbɔ no social media ɛnfa ɛnfa ɛnfa. Woka sɛ nkonnwadie no ɛyɛ agodie wɔn ɛnyɛ movie wɔn ɛna ɛnyɛ series ni akɔyɛ part 1 and 2 and 3 dabi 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 ɛnyɛ agodie. Abusuapanyin sɛ asɛm bi tumi ba na ɔsɛ yɛkɔ nana ahema hɔ na ebi ɛne ne kɔ tena ase ne ɛne ne kɔ kan na biribi sa ɔkɔdu hɔ onya du hɔ na nana ahema apa me nya meka sɛ mpɛ sɛ mehu abusuapanyin bi a na wapam no. Ɛna mekyɛ sɛ deɛ ɔmo ka no tie deɛ ɔmo ka no wo ntumi nyina wɔn ka sɛ nana ahema nyɛ saa asɛm si a yɛtie bonkum ne nifa. Nokorɛ. Sɛ nkonnwasofoɔ no, wɔn ti hyɛ hwan hɔ? Nyɛ Asantehene. Nokorɛ. Nti sɛ biribi nkɔ yie a, adɛn na mobɔ ɔhemaa no kwaadu wɔ Asantehene anim? Ɛhɔ na wɔsɛ Sɛ sei na mode yɛeɛ, na mode mo pɛ akɔtwa dwan. Na ɔhemaa no, sɛ wɔbaeɛ, wɔasie ɔhene. Mhm. Anaa wɔnsie no? Wɔsie ɔhene, ɔne sie ɔhene. Sɛ wɔn qualify a, nka nsamantoa koraa bɛfa no. Wɔn qualify a, na nka wɔsie ɔhene a, nka nsamantoa bɛfa no. Okay. Nti sɛ nnuru no so mpo no wɔyɛ dehyeɛ nko ara deɛ a, na me deɛ mente wɔn ase ne sɛ, sɛ ɔhemaa yɛ mfomsoɔ a, na nkonnwasofoɔ mobɔ no charge a, mobɔ kyerɛ hwan? Yɛwura no sɛ mobɔ kyerɛ no. Sɛ yɛwura, ɔhemaa yi nansɛn wasesa. Sɛ na wɔka mo nsɛm no. Dwuma seeseeseesei na ɔde ayɛ yɛn. Nti yɛsusu sɛ yɛne bu man no ɛnyɛ yie. Okay. Ne yɛte kɔmitii ne ahwehwɛ mu sɛdeɛ moka no nyinaa. Sɛ wɔ sɛ yɛtu no fo a ne yɛtu no fo. Sɛ wɔ sɛ yɛgye n'akonnwa a ne yɛagye n'akonnwa. Na mo deɛ mo piti ma anka hwee ankyerɛ obi. Na sɛ mopɛ sɛ mogye akonnwa no kɔ baabi foforɔ ana? Santehene koraa ɔmpene. Okay. Ɛna deɛ moayɛ yi montumi mfa mo Asantehene so anim. Akɔtu anomaa ho na ade bɛkyerɛ panyin sɛ anomaa bɛyɛ ni. Mate deɛ ɔka no ase. So ɛna asɛm no so ɛhyɛ aseɛ nyɛ nnɛ na ɛhyɛ aseɛ. Mhm. Ɛbaa yɛ nyinaa no santen no baa obusaa sɛ nipa sɛ na dɔm dwa ato aba. Bayɛ. Na ɔsɛ sɛ nipa mmiɛnsa asɛ sɛ. Mhm. Na ɔsɛ mmiɛnsa pɛ. Mhm. Woyɛ de hyɛ anka wɔmfa wo dwa ato ama. Te sɛ mmiɛnsa pɛ deɛ a na sɛ mmiɛnsa pɛ na qualify for akonnwa no wɔ hɔ. Ɛna ɛyɛ den aso a baako na ɛde bɛma no. Nti adɛn na yɛde ama no awie dadaada ne nyinaa no moankɔtwa dwan moantu no afei na wasi wɔ hene awie no ɛna akɔtwa dwan. Nti sɛ sɛ wotwa no nso adane no. Ɔhema no nso atwa o. Ɛna ɔhema no nso de twa ɛbɛfa. Ɛba na ayi ahensi yi a ne si a yɛka ho asɛm ne si a ɛba yi ɔka wɔn ka asɛm bi sɛ ɛɛ ɔkonya no bɛtɔ yɛ a ɔka sɛ wɔn a wɔde ɛɛ wɔn a wɔaba so mpɛ sɛ wɔn wɔbɛpere no nipa mmiɛnsa yi na n'ahema gyina ne tumi so ka sɛ wɔn wa wa nana ne nananom abɛso no daeɛ sɛ nsamanfoɔ abɛso no daeɛ sɛ ɔmfa ma deɛ ɔde ma ne nne nyɛ sɛ nsamanfoɔ gyina nsamanfoɔ anim ɛna ɔde ɛnyɛ sɛ amammerɛ kwan so anaa nsa ne deɛ nsamanfoɔ na eyi hene ma wɔ wɔn. Aa saa na ɛteɛ. Saa pɛpɛpɛ na ɔsɛ ɛyɛ no. Saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɛno nti na Asantehene adeɛ adwa da bi a ɔkɔ ɛbɛn mu kɔbɔ mpaeɛ no. Ɔgye nsamanfoɔ adwene. Otumfoɔ kura kɛ wɔsɛ nananom abɛso ndaeɛ. Nti sɛ ɔhema ase aso ndaeɛ bɔne bi na owu. Ɛsɛ mfomso biara. Wɔn deɛ ɔhema ɔhema ɔhene etiri ɛso daeɛ. Okay. Ɛwɔ sɛ ɔso daeɛ na yɛyi nipa a yɛde no bɛdi akonnwa no, yɛbɛyi no akyerɛ wo. Ɛno na sɛ woannane, wodane na na asɛm aba no. Nti ɔhemaa deɛ ɔso daeɛ. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ nkonnwa ne wo kasa, nsamanfoɔ ne wo kasa. Obi a ɔte aseɛ no ne nsamanfoɔ di nkɔmmɔ. Wonsuro wɔn. Nti ɛndeɛ ne kwan so ano ɔnyɛ mfomsoɔ bia. Ne kwan so a no. Okay. Te sɛ saa kwaadu na wɔbɔ nsa na na de na hemaa de ne pɛ ɛyɛ nneɛma bi a. Saa tam no atwa mu. Saa mmerɛ no atwa mu. Saa tam no atwa mu. Tam no a ɔhemaa no ɔhene no tɔɔyɛ no a ɛba abɔnten na ɛyɛ sie no nyinaa na ɔsɛ mba wɔayɛ bɔne a mobɔ no kwaadu. Waba wɔn otumfoɔ abusa no ɔsɛ mfomsoɔ biara nni ne ho. Ɔnyɛɛ bɔne biara. Nti yɛama no kwan sɛ ɔnkɔyi hene mfa mmra ɔso akɔyi de aba. Aka sɛ obi sɔe a ɔsɛ watu no. Sefi ne kɔ ɔnyɛ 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 ɔba ahema bio. Ɔyɛ ɔba ahema ɔyɛ ɔba ahema. Sefi ne kɔ ɔnyɛ ɔba ahema bio. Ɔmamere bi a ɔbɛyɛ bi asoso nananom ngye ntum. Na wɔn de ne si so wɔn de twa adwan. Odwan na wɔn akɔtwa wɔn de ne si so wɔn de twa wɔn de twa yɛ. Hmm. Ah. Wɔn gya. Sɛ wɔka sɛ ɛ biribi sei wɔ hɔ na sɛ kwaadu bi bɔ wɔ hɔ anaa asɛm bi biribi kɔ so wɔ efie mo ani ngye ho a ɔsɛ ɛbɛyɛ wura nim hɔ na ɔsɛ mobɛka kyerɛ mobɛkɔ bɔ kwaadu sɛ wei ne wei ne wei na ɔne yɛ yɛ a yɛbo nnwo so yɛne nyɛ ho yɛhwehwɛ mu ne yɛbusa ne ahwɛ nti yɛ ɛhɛn yɛmmisa no ɛntumi mfa wotumi sɛ watu no nyɛ social media so dabi dabi santene nkwa na ɛtu hene si hene o ɛno nti na wɔn a yɛtu wɔn biara no nkonnwasofoɔ na ɛbɔ kwaadu okay na na wayɛ yɛ sei wayɛ yɛ sei ne yɛtu no wayɛ yɛ sei wayɛ yɛ sei baako yɛ kɔtɔn asieɛ ɛwɔ mo kwan so ne nua baa na ɛbɔɔ ne kwaadu paa na nsɛn baako yɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔno ano wɔfa ɛno ano wɔfa yɛyii ne maa yɛ wɔsɛ ɔne wɔn wɔsɛ ne mu wɔfa na me nana so ni wɔsɛ wɔfa wɔfa nye nka bi wɔsɛ awɔ wɔ nipa bɔle fɔ wɔfa ohun sɛ anka wanka sɛ me wɔfa no no so nti nkonnwa so deɛ sɛ mopɛ wayɛ biribi ne ɛnyɛ a santen ne na ɔsɛ mobɛdwa ato a na mobɔ ne kwaadu na nyɛ wopɛ gyina wotumi so nka sɛ watwa watwa dwan dɛ okay sɛ na wakyerɛ mu no sɛ deɛ ɔmo yɛ nyinaa ne nkosi aga nkɔ baabi a okay ahohom biara nso ahohom biara nso dabi okay nti ɔmo ankasa ɔmo afom ɔmo ankasa afom kwan bɛn so sɛ na wɔ sɛ panyinfoɔ sɛ edua bu a ɛtɔ bi so ansa na atɔ fam mhm. nti sɛ moyɛ moyɛ nkonnwasofoɔ koraa na akonnwa no wɔ wura mhm. ɛwɔ bi a yɛsua akyerɛ no mhm. Berekum akonnwa nyɛ santehene a wɔasua akyerɛ ɔhene foforɔ bi da. Dabi da. Nti adɛn na sɛ ɔhaw aba akonnwa no ho a montumi nka na mo mode mo pɛ hyɛ mo nsam? Okay. Yɛnyɛ no saa. Okay. So so sɛ nefi na yɛka yɛkasa yi kɔ ɔmo tie wa nyansa yi ɔmo nyɛ dɛn? Ɛɛ deɛ ɔmo ka ne sɛ mhm. seesei na apa ho. Ɔmo nya aboterɛ na ɔhene no ɔhemaa no ɔhene no nsua nwie. Ɔsua wie bɛyɛ wɔn yie a na wɔde kwaadu no akɔ akɔto ɔhene no anim sɛ sei ne sei ne sei na ɔbaa panyin de yɛ yɛn ɔbaa pɛ ɛɛ ɔhene no ɔhene no ka na ama ka na ansa na aba santehene hɔ na sɛ yɛbɛtu no a ne yɛtu no ha sɛ ɔkwaadu bɔ na mm. woyɛ ɔhene ɔhema na ɔne nkonnwasofoɔ nwene mmom nyɛ biribiara deɛ ɔpɛ na woyɛ wontie obiara deɛ a mm. nnipa na ɛde wobaeɛ apɔnkye mforo dua ha na mmom momfa kwan papa so na wɔn asɛm no nyɛ dɛ hmm. sese na motu no no mogye ɔhene na ɔde ne baeɛ no atom hmm. ɛna moatu no anaa hmm. ah, nti sɛ monhia no deɛ a na sɛ monhia ɔhene na ɔde ne ba no nti hwan na mode ne ba ɛno nti na mokɔtam obi nana ɔwɔ daabi nka mebisa sɛ sɛ kora yɛ deɛ tam no yi so ɔsɛ sɛ yɛnte ho asɛm bio ɔno na ɛhyɛ akyire bi ɛtwa ɔmo atwa dwan no ɔno na ɛhyɛ akyire ɔno sɛ kamera obi ampɛ sɛ ɔde ne bɛba o yɛbɛfa so sɛ nana ahema ayɛ mfomsoɔ nti yɛtu na na ɛsɛ ɔde ɔhemaa foforɔ aba ɔhemaa foforɔ ba no nso apɔnte wei mhm. o ɛnfa ɛnfa emu wa emu wa o long process so munya abɔtere ah kɔfɔ black akasa ɔtufo ɔsɛ munya abɔtere mm. sɛ nsɛm bi wɔ hɔ no ara mo mmoawa mo ansɛm ano mo nkukyire kukyire ngu hɔ mm. nti nana deɛ yɛyi ni bɛsɔ awie na bɛtena akonnwa so a, ɔdaroma afe mu no afe baako bi mu saa no saa a wɔtoto ne nneɛma ahu deɛ ɛkɔ biara na mode ɔhema akwaadu abɔ no mode kwaadu biara a wɔwɔ mfa ɔba ahema ho biara na kɔto nana anim sɛ wɔde wadaroma hwehwɛ mu na boa yɛn na ɛne ɔba ahema nkasa na nneɛma bi a wɔyɛ no ɔne yɛn mfa adwene wɔ akonnwa no ho no ɛfiri nnɛ kɔ ɔne yɛn mfa adwene no yɛso yɛka ho bi yɛka bi a ɛwom na ɔne yɛn mfa adwene mu na sɛ mma ka wɔ bere ko mu a, na sɛ aba yi wura hɔ, na ewura nya abɔterɛ atena so, na watu ɔno ara ne hema, ɔno ara ne maame, na watu ne foɔ, na afei asomdwoe aba. Yɛnyɛ no saa a, Because na saa asomdwoe mmra. mmerɛ a n'ahensɛm no baeɛ nyinaa ɔsɛ ka mobɔ saa kwaadu no. Moantumi ammɛbɔ saa kwaadu no nyinaa. Wɔde nnipa no abɛyi yɛn pɛ no akyerɛ. Akyerɛ wie. Yɛsɛ wɔnkɔyi no nkyerɛ kuro. Na afei na mose moatu no. Nti hwan na ɛma mo saa tumi krataa no? Hwan na mo ne no dwene ho? Na hwan koraa na ɛkaa sɛ sɛ wo a wontumi fa wo pɛ ntu no? Saa. Dabi dabi dabi. Sɛdeɛ moyi ɔhemaa a mode no bɛkyerɛ Santehene no, adɛn na motu obi a mommɛka nkyerɛ Santehene, na mo ara mode mo pɛ sɛ motu obi? Dabi, dabi, ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Mate ase. Ɛna deɛ wobɛka twa toɔ ɛwɔ Deɛ mɛka atwa toɔ nyinaa ne sɛ ahensɛm ne manso ne nam. Nti sɛ manso bi si saa a, ɛbɛhuru ara baa bɛdwo. Na mmom no, sɛ mekɔto me nua aduru aku no, mekɔsɛe me nua, mekɔbɔ paa sɛ yɛnkɔbɔ ne tuo nku no, mekɔyɛ sei ne deɛ, yɛbɛsrɛ. Twɛn kakra ma me. Ɛno na mepɛ sɛ woda wura mu. Mo, Nana Atebubu, nnansa yi mu bɛyɛ February no mu ɛna yɛteeɛ sɛ ɔhemaa bi a ɔwɔ hɔnom, yɛabɔ no tuo. Yɛammɔ no baako pɛ, etuo no yɛbɔ no nsia ɛna yɛde bɔɔ no wɔ. Na na wɔsusu sɛ, Nana, ɔmaa ɔhemaa no wɔ ɔwɔ ɛɛ spot, ɔwɔ bar a wɔto yɛnoa aduane. Restaurant a yɛdidi wɔ hɔ yi, na wɔhuiɛ sɛ mmeranteɛ mmienu bi bɛtena restaurant hɔnom saa day no, bɛnom nsa bɛpɛ biribi ha de keka wɔn ano ara, na wɔsusu sɛ wɔn na wɔdii Nana Ahemaa ntɛntɛ a wɔkɔdii no awuo no. Saa asɛm no siiɛ no, yɛkye nnipa mmiɛnsa wɔ saa asɛm no ho a apolisifoɔ gu so a wɔhwehwɛ nsɛnsɛm no mu, yɛnya hu baabi a ɛkɔ akɔpue. Prɛko pɛ no ara, nnansa yi ara, May yi ara mu na yɛate sɛ yɛakye nnipa bɔnefoɔ bi wɔ Nkran, na wɔkɔɔ korɔnobɔ. Yɛakye nnipa five. Wɔkɔɔ korɔnobɔ, na nnipa five yi a yɛkye wɔn a wɔakɔ korɔnobɔ yi, wɔn na yɛde wɔn kɔduu police station. Wɔn nnipa yɛ nnipa bɔnefoɔ yi a yɛakye wɔn yi, ne yɛrebisa wɔn ano asɛm, korɔno, kwan a yɛfaa so ɛbaeɛ, deɛ ɔhyɛ akyire ne ayi, na baako wɔ mu sɛ, mɛka, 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 na ɔsɛ, mɛ, deɛn na wobɛka? Ɛnyɛ asɔrefie na yɛte ba yie. Wopɛ deɛn na abɛka? Ɔse, Nana Hemaa gyina me so. Manka a, wɔbɛku me. Nana Hemaa bɛn na ɛgyina wo so? Ɔse, Nana Hemaa no a yɛkuu no mmerɛ bi wɔ Atebubu no, na yɛka ho bi. Na deɛ ɛteɛ nyinaa ne sɛ, yɛn nipa bi a ɔwɔ poli, yɛakye no a ɔda prison, ɔda prison. Ɔno na ɛde contract no sii yɛn so sɛ yɛnkukum ɔbaa Hemaa mma no. Na ne contract no ɛyɛ 50,000 Ghana cedis, 500 million. Na wɔn maa yɛ 400 million, besi nnɛ kɔ 100 million kɔ yɛn maa yɛ. Yɛkɔbɔ so a, na ayɛ asɛm. Ɛna wɔn sɛ nipa bɛn na ɔwɔ prison a ɔde saa contract yi brɛ mu, yɛgyee ne din. Ɛna yɛsɛ yɛnkɔ trace ɔno so ɛ. Ɛna yɛkɔɔ prison, ɛna yɛkɔkye ɔno so, yɛkɔ so ne mu, na yɛsɛ wowɔ da ha. Nti ɛbaa ne sɛ na contract ɛbɛsi so wɔ prison ha ma ɔde maa obi, ɔsɛ ɛbɔ mi na na ɛyɛ ɔhene. ɛna ɛde maa me, na Ɔhene Owusu, yɛfrɛ no Nana Owusu, ɛna ɛde maa me sɛ saa contract yi bɛsi me so sɛ menkɔku ɔbaahemaa yi ma no, ɛna me nso meyɛɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Yɛdii ano a, memaa me nkurɔfoɔ kɔyɛeɛ. Apolisifoɔ de hwii kɔɔ ɔhene hɔnom sɛ, Deɛ aba nie, wosɔ mu sɛn? Ɔhene gye too mu sɛ, Mo, nokorɛ, mayɛ. Ɔbaa no koraa nhyɛ da nyɛ ɔbaahemaa bi akɛkɛ, ɔyɛ ɔno ara ne nuabaa. Na na ɛyɛ nsasesɛm bi ho ne nkonyasɛm bi ho manso na na aba. Ɛna saa awudie yi baa mu. Na mmom apolisifoɔ aba hɔ na nipa kakra bi na ɛte ne nkyɛn no deɛ, wɔnka no bɔkɔɔ. Ɔbɛma wɔn 2 billion, ɛyɛ 200,000 Ghana cedis. Na apolisifoɔ sɛ saa, 2 billion, ah, na fa ma yɛn, yɛtwa to, yɛtwa asɛm no so, fa ma yɛn. Amuna mu hɔ ara na Nana yɛɛ transfer of 1 billion 100,000 Ghana cedis ɛma apolisifoɔ no sɛ mongye mede ha 100,000 Ghana cedis balance no ɛbɛsan ama mu akyire. Nti ɔmo gyeeɛ naa na ɔmo sɛ evidence ɛna yɛnya. Nana yɛagye deɛ nanso yɛde bɛyɛ evidence atia wo. Nti yɛadoa Nana bɔkɔɔ ɔne ne driver ni ɔka ho ɔmo nso sɛ ɔmo nso bobɔ nsɛnsɛm yi mu yɛakye ɔmo nyinaa ɔmo bɛboa ma nhwɛmu akɔ so. Nana asɛm no ano ɛdene wosɔ mu sɛn? Yo, meda ase. Na edi kan no, mɛma abusua no yɛ akɔ. M'asɛm a metaa ka paa ne sɛ, wopɛ ɔtamfo paa a, ɛyɛ wo maame ne wo papa mma. Wɔn na ɛyɛ w'atamfo paa. Because sɛ hɔhoɔ bɛtwa mpoa a, na kuromani na akyerɛ no. Akyerɛ no wɔ mpa. Nti na mpanyinfoɔ sɛ hɔhoɔ nto abɔntenpono mu. Obi a wabɛsra me no, wokɔto gate no, na ɛnum nipa dodoɔ atu fie ha. Dabi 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 dabi. Wonim. Na wankasa wo nua, gye na asi. Ntumi nkɔ wo nua hɔ ne ne nkasa. Ɔyɛ hene, ɔyɛ hemaa. Na wokɔbɔ ne tuo ku no. Abira wontumi mfa wo gay nni, wontumi mfa wo yere nni. Deɛ nko a ɛna ɛbɛsi. Deɛ ɛbɛsie so a na nyɛ bɔne no ankasa wotumi sɛ ɔhene no ɔtaa yɛ. Sɛ wontaa nyɛ a ɔtaa kum. Ɔtaa kum because ɛna wokum so a adi nti na ɔbɔ obi paa 500 million na wɔyɛ adwuma no awie na 100 million aka wontua. Ɔnyɛ ntua yɛ. Ɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo frɛ no koraa otumi kyerɛkyerɛ mu sɛ mo nyinaa mo firi mi Na wɔ adwuma polisifoɔ no medi mu bɛkyee no. mu no. Polisifoɔ bɛkye wo de watumi anya 1 billion. Ah, 1 billion. Sɛ woyi 1 billion a yi mu 100 million a. Ebi anka yanka. Nka ɛnna hɔ, nka nyɛ na 100 million nka nna hɔ. Ebi anka ɔma nka. So, yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a me meyɛ meyɛ judge a ɔhene bɛkɔ life in prison. Bɛkɔ life. Ɛna kuromɔfoɔ mpɛ ɔhene foforɔ because wei a wakye no ɔbɛkɔ jail nti wɔntumi nni akonnwa bio. Nti wɔn mpɛ ɔhene foforɔ na wɔn nsi na wɔn toto wɔn akyi. Hmm. Hene anyɛ adeɛ. Ɛɛ wokun nua de na bɛnya firi mu. Ahwɛ ne videos bi sɛ ɔkɔ ɔkɔ ɛyi eh, program ase a deɛ ɔbɛsi asa ehwim kɔ ha na wahim akɔ ha na yɛkita ne mu na no na no saa ne nyinaa yɛ awudie. Na sa koraa nyɛ. Gyegye dam dodo. Gyegye dam na no. Na ɔgye na nipa na dabi ɛnyɛ ɛnyɛ ma yɛn fɛ anibrɛ. Ɛno nti na da biara mese ɛwɔ sɛ yɛde obi kɔdi akonnwa a yɛde no kɔ abusa kɔhwɛ ne su ne ne ban. So ɛne yɛbɛsrɛ prisoners no so so. Nyɛ sɛ obiara frɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne obi di nkɔmmɔ anaa wɔde fon akɔma obi wɔ prison. Ɛwɔ sɛ mode kɔ a mobɔ ɔgyina wo nkyɛn wode fon no to speak out. Na so tie bi. Na wotie asɛm koraa ɛɛkɔ. Te sɛ sɛ ɔyɛ cool sɛ yɛbɛkum prisoners foɔ ɛyɛ police officers a sɛnti yɛbɛ prison officers a yɛbɛkum amana pie. Obi a ɔda prison a ɔma link. Wodwen ho a wonte aseɛ. Na saa nipa no koraa no a ɔda prison no wɔn kye no deɛ case ho na wɔn de kye no. Ɛnna yɛsɛ yɛakye no ɛnɛ robbery yaa robbery armed robbery yɛde tuo kɔ robbery yaa. Ɛsɛ ɔno nso kum. Ɛn ɛnna yɛakye no wɔ ho a Nti ɛba ne sɛ na ɔhene no koraa saa yɛ n'adamfo. 57 years. Ɛba ne sɛ na ɔhene no ɔhene no yɛ n'adamfo. Wodwen ho a wonte aseɛ. Na ɛsɛ na ɔbɔ korɔ no ma ɔhene no Ɔhene anaa anaa ɔno no nyinaa na na ɛbobɔ mu. Dwen ho a wɔnte na ayɛ hu sɛ prison service no koraa yɛ nipa guo no anim sɛ wɔn wɔ hɔnom a wɔn ntumi nyɛ hwee bio no saa hɔ koraa no wɔn gye contract Ghana no ara no ehu ehu paa ehu ɔhene no wanya adeɛ wanya adeɛ wanya adeɛ wei koraa no kɛne fɛ sɛ ɔsɛ kebua ne kumfo tɛmpaa no wapee sɛ okum obi a ɔsɛ yɛ kum obi na sɛ bɔne bɛkum bɔnefoɔ so wogye wo nua nkwa firi wo nsam ɔwɔ yere ɔkuta nkwalaa o Ɔsaa wɔ kunu. Adwuma obi yɛ so afa adwumayɛfo a ɔfidi wɔn mo kakra. Sɛ okun no yi, ɔsaa yɛ wo nua nti no akyiri akrataa no. Ɔno deɛ nkonnwa ayɛ wo. Nkonnwa na ayi wo so akrataa no. Ɛda biara na meka kyerɛ nkonnwa sɛ ne yɛ abosom sɛ monhwɛ ma bɔne nto yɛn ansa na moatwitwa agye yɛn. Ɛsɛ wɔm sɛ nkonnwa no anyɛ adeɛ o. Nkonnwa no anyɛ adeɛ. So sɛ moagye nipa no atum deɛ a ana biribi mu nyina sutire. na ɔnna ne ho so. Anaasɛ mommɛka nokorɛ no nkyerɛ no ma no nkye ne nua no sɛ pɔ sei na wabɔ, moatena hɔ ama yɛaku nipa no awie afei na moakɔkye no. Sɛ nipa no a waku no awie no, ɔhema no bɛsa aba back anaa? Ɔba ahema saman so ano ɛden, nkɔfɔ ɔbɔ na aba ba. Ne nyinaa yɛ nkonnwa no. Nkonnwa no na ɛteki action. Baa na mesrɛ nkonnwa no sɛ mo a moma bɔne nsi ansa na ɔma teki action. Nti da biara akɔmfoɔ yɛ mpaeɛ a yɛbɔ ara ne sɛ Momma yɛakyi mpaeɛ ansa na moapɔn ama. Momma asɛm nto yɛn ansa na moatwitwa. Asɛm bɛba ntɛmpa no a, monka nkyerɛ. Ɛsei wotena ma me bɛrima awu ansa na waka sɛ menkɔyɛ bɛrima aduro. Woaku no awie. So ahoɔden no bɛyɛ aba ayɛ papa bio. Nti ɛno ma no nwu ansa. Bɔ me nkae sɛ ade no bɛwu nti yɛ wei na nyina so prɛko. Wama ade no awu kodwoo to afei na asɛ menkɔyɛ no. Nkɔyɛ woka n'akyiri anaa woboa me. So nti yɛbɛsrɛ nkonnwa no sɛ sɛ mfomsoɔ bi wɔ mo ho a wɔn ba a momma wɔnka nkyerɛ wɔn na wɔnyɛ. Ɛna wei nso bɛkɔ mu ɔman kɔmfoɔ nni ho. Sɛ ɔman kɔmfoɔ wɔ akonnwa no ho a nka ɛpɔ na ɛbɔɔ so no nyinaa nka wabɛyi w'asotire sɛ pɔ sei na ɔhene abɔ mhm. nti sɛ ɔhene so nyɛ nokorɛ a wodeɛ yɛnyɛ din hmm. ɔmo kɔbɔ paa no bɛwie a ɔto tuo na nto a sɛ hmm. yɛakye wɔ mo hmm. ɔhene na anim guasɛ na aba ama twɛn ma nipa no awu awie mɛsiri nkonnwa madaworo ma tete nkonnwa no na mo taa akyi no nɛ deɛ asɛ maba fam yɛsrɛ mo nananom yɛsrɛ mo madaworo ma asɛm si kurom a ka kɔtɔ deɛ wɔnka ho because ɔne ti Nti adɛn na ahemfie mpo ɔheneman mmom na yɛabɔ no tuo yi, na nea wɔn a wɔwɔ kurom bɛyɛ dɛn? Bɛyɛ dɛn? Nti yɛbɛsrɛ, Obiara ho da asɛyɛ mu. yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ nkonnwa no sɛ madaworoma, mommoa yɛn, wɔbɛboa mommoa yɛn ntɛm, monntwɛn mmea ngu ansa. Sɛ maame yi wawu o, Ao. awie, sɛ yɛbɛnya no back Ɛti bio. February bɛsi nnɛ So, deɛ, wawu. nti ɔ, me deɛ ɔhene no, mommoa no kumfɔ. Mommoa no kumfɔ. Ɛɛ, sɛ nyɛ Ɛyɛ dɛ so ntorɔ, sɛ aba. sɛ nyɛ ntwa ntosoɔ. Na sɛ wɔn wɔ receipt na sika kwan fa so ne nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ deɛ because ebi wɔ so a na yɛ ntwa ntosoɔ deɛ. Okay. Ɛsɛ apolisifoɔ tumi kɔɔ nana anim na nana gye tom sɛ wɔn yɛnka ne bɔkɔɔ mɛma mo 2 billion apolisifoɔ anim. Ɛna mekyɛ sɛ sɛ ɛno na ama adanse aba mu. Ɛno na ama adanse aba mu. Ɛhɛn sɛ ampa. Ɛhɛn so ɛna sɛ deɛ ɔma bribe no deɛ ɔgye bribe. Wɔn nyinaa sɛ ɔsɛ wɔn kɔ Wɔn bɔ apa na wɔn gye sɛ wɔn nya nyinasoɔ sɛ ɛkɔɔ yɛ no ɔgye tom no ɔkaa sɛ ɔdwa ɔsɛtɛl yɛn. Yɛ settlement. Nti sɛ sika no polisifoɔ na ɛbɛfa anaa ban na ɛbɛfa? Sɛ nea abɛdi polisifoɔ nsam de mennim nana. Na sɛ wɔn de n'adeɛ bɛma no? Dabi yɛde ma wo so ɛnyɛ yie. Wo na yɛde wo kɔto na wohia sika ade yɛ dɛ. Nti sɛ sɛ wɔn de ma no nyɛ yie deɛ anɛ sɛ ɔda so de wɔn ka o. Ɔde wɔn ka wɔn bi. Awerɛho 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 nti yɛnhwɛ yɛn ho yie. Yɛbɛsrɛ ɛna mɛtu wɔn a yɛbɔ paa sɛ kɔku obi 500 million nti sɛ wokɔ wɔ hemaa hɔ koraa na aka kyɛn sɛ nana ɛpo sei na wo bra abɔ ɔma yɛ sei nti yɛdeɛ yɛnku yɛbɛgye 500 million afiri wo hɔ pɛpɛɛpɛ ne yɛgyaa wo na mmom no yɛ ne police station asɛm ɛduru hɔ afrɛ yɛn yɛne yɛba bɛdi adanseɛ sɛde bɛyɛ wobɛgyaa wo hawa ebia nkɔ hema koraa ma 1 billion kɔ hema ma 1 billion So anaasɛ ɔhema wo deɛ wo restaurant yi kura wabi a yɛbɛtena hɔ yi mm. fa ma yɛ one year ne yɛn ni ayɛ nwura ne nfa ne fa nneɛma gum ɔpɛ ne nkwa ɔpɛ ne nkwa ɔde bɛma wo a wɔbɛfa mo adwuma koraa so ama yɛ adwuma wɔ hɔ ba wadi sika n'akyi akɔbɔ ne tu aku no woanwene nti sɛ wo te sɛ obi sɛ kuku maame a ɛbɛyɛ wo dɛ ɛdeɛ nko Ɛnyɛ ɔdɛ da. Yɛbɛsrɛ, tɛm biara no momma obi mfa sika nnaadaa mo, na bɔne nyinaa nhini ne sika pɛ. Nokorɛ paa. Ɛwom sɛ yɛn nyinaa yɛhia sika deɛ, but wobɛfa kwan bɔne so a wobɛgye sika deɛ, mfasoɔ biara nni so. Obi ne sɛ ɔkɔkum yɛn koraa na 500 million yɛntua ne nyinaa. Nti wobɔ ɔheman yi amaneɛ a, anka saa bere yi sɛ nka wabɛyɛ wo, kɔbɛfa wo security koraa atua wo ka bosome. Wɔbɛsan de 500 million aka no koraa saa ama mo. Awerɛhoɔ. So, Awerɛhoɔ. ɛyɛ ama yɛnyɛ saa. Awerɛhoɔ. Yɛnya sikaniberɛ. Sikaniberɛ. Mfa yɛn nsa nyɛ adwuma. Quick money nko na na nipa pɛ. So ɛsɛ no mama ɔman no mu tena yɛ yayaaya. Na adɛn na mo mo gye 500 million na ɔmaa mo 400 mo nkuku ɔhene no so nteka. Nteka. Afei na aka police station akɔka. Obi sɛ ewuo da fam a ɛna ɔntwɛn no kamene bi asura yɛ ana. Mɛka mɛka mɛka. Nti ɔmo ma ɔmo ɔmo wei ɔsɛ polisifoɔ no polisifoɔ no ɛde tuo hyɛ nkurɔfoɔ no nsam deɛ ɔbɔ ɔsɛ ɔku ɔhema na wɔnto mɔ ɔhene no yɛhwɛ sɛ wayɛ bi da ɔku no wia ne ɛhu sɛ ampa wo na ayɛyɛ sɛdeɛ mogye 500 million no mogye sika no moagye 1 billion ɔsɛnde ma muhu sɛ ampa sɛ wayɛ nti moma no nku no ɔntotuo no nku no ansa na ɛhu sɛ ampa wɔtumi nti obi wɔ bɛka sɛm na meku no so bia na wɔboa nti ɔma no ɔma ɔmpa tuo no nhyɛ ɔhene no ayɛ deɛ ɔbɔɔ no wɔ ne tuo ɔnku ɔhene no nso nka ɔno ne ne nuabaa no so nyina nkɔtoa so Asɛm o. Owie a na yɛagye atom sɛ ampa wo na akum no ansa na afei ne case no ayɛ double. Ahenni ho nsɛnsɛm, yɛgyina so ne yɛkum yɛn dehyeɛ, yɛyɛyɛyɛyɛyɛyɛyɛ, kyena nko ara ne yɛnu yɛn ho sɛ yɛyɛɛyɛ, nso so na ne aban na ɛbɛko ahyɛ. Awerɛho, yɛnhwɛ yɛn ho yie paa na asɛm bi sei anto yɛn. Abusua, yɛnna mo nyina ase na yɛmfa nsi wɔ ha. Nyansapɔ TV so nie. Mehyɛ wo sɛ subscribe to channel no, like, share ma obi biara nya bi nhwɛ. Comment section wɔ so yɛ wo dea. Ɛyɛ a na wakyerɛ w'adwene ama no ayɛ kama. Ɛnnɛ me ne Kɔmfɔ Black na ɛtena ase a yɛdi nkɔmmɔ no. Ɔdaroma, deɛ nkɔmmɔ a yɛdi yɛ nyinara, wo nso wɔ adwenkyerɛ wɔ ho. Comment section hɔ yɛ wo dea. Kyerɛ w'adwene ma no nyɛ kama. Me din ɛne ɔbaa yi asua ma yɛbɔ. Yɛmfa wo nsi ase yi, da sɛ nnɛ yɛbɛsan de ahyia bio. Makra wo. Adɛn nti na yebu bɛ? Na bere bɛn na ɛsɛ sɛ yebu bɛ? Ɛbɛ yɛ dɛn? Kuro a prako nnim, sɛbe odwanpupuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no wagye. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya gu mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa Ɛno. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu twɛn nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.